tem bikura makatua se mede merebema obiara sedie ne nnwuma te onua anopai mi bisa wo se onnwuma te sen anidaso ewo ho ema me no mienu abra ye wo hawe mu adesua no de mayen se ebere bi beso onyankopon beka se wo a wontene no ontene na wo a wo ye kronkron no obekoso aye kronkron ara saa bre no na adom bre to atwa ama me no wo mienu eno ena wo se ode akatua bre obiara wo ne nnwuma waye ho akatua ode bre ye no wo Revelation chapter 16 wo se ode ohaw kese ebeba asasi so a se me no mienu yenhu yedin ewo nkwa nwoma no mu a ene na ekire se saa ohaw no ebeba me no mienu so ohaw a ode ba no mama wona owo Kristo nchen na emom eba ma wona oje abo na ginaye edisi wo moma so ene won saso no anidaso a wo ho ma me no mienu se ye behoro ye ntade ma na hoa awo adwaman no mogya mu na daache enya nkwaje ama ye nkra ohaw mu anidaso ewo ho ma me no mienu mama ne wode maye no nyame ensure be ohaw ni mu anidaso ho ene na anidaso wo Yesu ma ye a erenche no mu ere den na ka kire Yohana sempati du na nche mba ko ekomiensa momma makoma ntutu munyi onyankopon ni na men so munyimi ni trabia pi wo magya fie senkante saa nkama nkyere mo se mekosiesie baabi mama mo na se menya mekom kosiesie baabi mama a besa ba bio na mabafa mo akomia me nkyɛn na fa ko me wo no monso maba ho hallelujah amen boshen se mo wotwedi ampa onyankopon na Yesu Kristo ede ma me no wo mienu enei no o se o how breyi mu no Kristo besan ababio efise okono ka kire se okono besan ba na obaba befayan de yakone nkyɛn ewo soro ahini ni mo ho no wo nti obaba befayan akone nkyɛn na yakodi da ensada Yesu amaye saa boshen nsem wei ma eno nye wani da so se abra wo hawa amane wo dadwene kona na yimu se ni nyina tutwa na se empo asase so wanya yedi a otwedi ampo nyankopon na Yesu ahyɛ me no mienu bose daache obaba befayan de yakɔ soro fie akodi da ensada osoro ho aye biaya eye anigye na ye biaya ho beye feyie fa ko a sika kokɔ ahyɛ ho ma eno na Kristo ahyɛ me no mienu bose oba abefayan ade yen akɔ ne ne no akɔtena afebɔ mame ye ne no akɔtena afebɔ eda se mfia pem no wo asase so mfe apem no wo asase so eda eseden mfia pem wo asase so ede asem na o ka kire yen mfia pem a wo asase so ne o ka nyina no se wo kan Revelation chapter 20 verse 1 to 3 a wo se na mi hu obofo bi a ofiri osoro resane a okura ebunu ano safoa ene nkonsonkonson kesie bi na o kire otwease owo dada no ene obonsam no kyekere no mfirisia pem na oto no twene ebunu no mu na oto emu na oso ano na wankodada amama bioku sise mfirisia pem no bewie duransa nanso eno achi no etwase ogya no kakra mfirisia pem wasase so ne odi maye ni nyina ne se ebere bi beso a obekekere obonsam mfirisia pem kyekere a wo kyekere bonsam akoto ebunu mu nkyere se odene ekoto tokuru bi mu amna donkodonko bi mu nemu asase so ena obejai obonsam ma ono anenam se wo kan Yeremia eti eye enan kyikyemu adonu miensa kwa adonu nsia no ekire ya se asase so nyina bedampan a onipa biara ntena asase so bio ebeka obonsam ko a enti asase a ana konsonkoso odi gu obonsam na wakyekere no ato ebunu no mu ya asase ono nko na betena asase so a onya obi biara ena da no na ono nko be nante asase so ene na enipa wen enipa bonefo nyina Kristo epie nimpre no so a onyina bewuwu ama atenenefo aka no de ode won akọ osoro ahini ni mu ebeka obonsam
ene ne nkrofo nko wa asase so nti obene nam a onya obia ena da no ebe ye se nko a otifie be ye afe na wohu obia anim eya yorehosem kese enti mama ne ode ma nyina ne se obekikire obonsam emfisia pem a onya obia na da no asase so sede Yeremia eti eye 9 chichema donu miensa ene adonu ensia ka kire ye no ya memba orinya obia endada no biom eni ntime no wo ye benya hoto eni nti hyase na ma weni ngina sum nyame ye na besi wiye atemu wo mfie apem no mu eden na eka enti mfie apem a ya kikire obonsam na oda fiase no adisem eti eye aduonu nchemu nan ekonsia no wose na menhunu ahinwa bi a ahinwa bi na wona wotete so no wode atemu ma won na mehunu wona Yesu adanse ene Nyankopon asemunti watwitwa won tire eno akra ene wona wankoto aboa no ana ne honi na wanye aginaye no ewo won moma ene won saso no na wonyankwa bio na wone Kristo di ahene emfirisia pem hallelujah amen na awufo enkaye no de wanyankwa bio kosi se mfirisia pem no etwa mu ansa owusori a edi nkan no enhira ene kronkron ene de onya ofa osori a edi nkan no mu saa nkrofo no eso na owuprenu no enitumi na emom obeye Nyankopon ene Kristo asofo na wone no bedi ahene emfirisia pem mama asem a wo tworo sem ba ko aye me de na mani gye ho ene saa akenkan sem yi Onyankopon ne wona wanye aboa no aginaye no wose odo mbekọ osoro akodi emfirisia pem 1000 years eno na broni friend millennium no na saa 1000 years mama wonim se enka wodema Adam ewo Eden trom se enka oni 1000 years nanso boninti onipa ntimi ani 1000 years ewo Eden trom enti Adam nya 930 years ena ni onyini pa Metusera 969 years nanso saa die we a onipa ntimi anya wa asase so no wode ahyeme no mienu bo se ye ko heaven a ebekwa konya 1000 years hallelujah enti minua pre na yenso yenko na yenko di 1000 years ewo osoro amen hey adisua na edese ewo se ye pre na 1000 years na Adam ntimi anya na nyamemba yetimi konya na yembre nyina so twa dankwa mienu no dankwa mienu eden na eka dankwa ho asem adisua no ede man se etwa se obi biara kopie otwedi ampo Nyankopon atemu agwananim 2 Corinthians chapter 5 verse 10 na de wode wonipadua eyeye no wakobu hu aten papo boni obobu hu aten eden na wo ye no wosabre no mu enti se wo ye papa de a ene na obenya dankwa a otwedi ampo Nyankopon eka ho asem ede akere Revelation chapter 20 verse 11 eko 15 na mehu ahinwa fita kokro ene de oteso a asase ne osoro edwane firi nanimu na wanya baabi ama won na mehunu awufuo nketewa ene akase se ogina ahinwa no anim na wobuebue enwoma mu na wobue enwoma foforo bi a eye nkwa nwoma no mu na wonam ensem a watwero nwoma no mu enso eso ebubu awufuo aten sede wonnwumate na epo yi won awufuo a ewo mu eno maye na owuo ni asamado eyi awufuo a ewo no enso omaye na wobu won emu biara aten sede wonnwuma etie na wotu owuo ni asamado twene ojatade no mu yei ni owumprenu no na obiara wanhunu se watwero ne din ewo enkwa nwoma no mu no oto no twene ojatade no mu mama asem no nie osi esanse obiara beba begina wotwedi ampo Nyankopon atemu agwana ne mayebu naten no ohun awufuo nketewa ne akese se yebu o nyina aten obi biara na
epo dimirika by otwedi ampo Nyankopɔn anim sɛ papa we ni nkrɔfo a mefa a wo mo gye ne bu won aten owuo ene asamado nso de ne de baaye na obu obi biara ten na wɔse obuebue nwoma mu enwoma no ye frɛ no enkwanwoma na obi biara yanhu ne din won nkwanwoma no mu no de den se esan se osoro ho yempese yebehu owuo ne woyaw ne enema ensem fata bionti obetu owuo ene asamado atwene oja tadie no mu na obi biara yanhu ne dini ewo nkwanwoma no mu no wode ne beka owuo ene asamado ho atwene ewo oja tadie no mu maame papa enne prese wonso wudin beko nkwanwoma no mu se wudin betumi akonkwanwoma no mu de a ene esese oyere ho sua trosem na osua no kore no na aboa wo ma wonso ya nto wantwene oja tadie no na yenyina kosoro akodi da ensada maame nia oka ede kire ye ni na yenyina de ni gie bedi daw ewoda eja no enim nyamema nyame asem krogen a yemfremu ena etwegui ye bompa yese yenyina behia ewo doma hingwa nanim a yemu biara renye frimu to esane se yenimisa asasi su enije aboyen enenti ye be prese dan kwane de yensa be kan irade yen yadom sa amen nyame ma ye retua so esua no enije sempa na desua no ede ma yen bra kwata yi abawie yi osi ho na asase pradada be kan bom ayen kokwo afefe amen nyame ba be bia bipo ni no ubehu se radi ahihye no fefefefefefefe na mbepo atintin ebedi hwanimu eden na ye fesin ni ayerika kirewi osisa se pradada a asumdwi woso osisa se pradada a asumdwi awoso a eden subonten no ho no eho na Onyankopɔn krofo akwantufo woni a woni bebite woni ani da so abɔ won no se ho na wo betena na asinka nyame din da amen eya bosha emu da ho na eka akoma eninti yere ho esane se wo bre erenya kwade biara da ose ho adwene ewuo adwene entimi susu bibia ebe kenyan na ebe dwendwen Onyankopɔn hintansem ene awanwade a wagye no ebe dwendwen ho esane se honam no aye foforo na afen kenyan abem ehintasem a obi ntumi ntiase eno na adwen a ewuo ebe dwendwen ho ose ho no mo etirimodin ini ho atamfo a wodada atamfo adadafo a wodada nkrofo ehwese wobehwe ase na wobefiri Onyankopɔn do ho no saafo no eni ho adwene biara benyini na afi ebedi ne ho so na beda Onyankopɔn do soronko no edi nimde behwehwe adwene a eboro so nyame ma den ne yereka ne yereka ne sese Onyankopɔn befa ne ma dia ewuo benyankwa nia asai no beyeyie nia nidaso nim ne benya nidaso na bebia eye meda soronko ase emofra asase so mofra dia ho sepe a no ntumi enka no nyame ma edi ewrusi benya nyansa a eboro so na be mekan bebia eye meda pa ase wode ani suade hunu a eni hyiren a esonte ehwe nimnyam a ewo adebomu owia ne ensoroma ne ewie yi ase ahoro a wonyina etwa enyonyam etwa owanwani no edwa no ho ahia enidaso enidiso nyamemba eniama nyina Nyankopɔn aye no se wobeye line wobetwa Onyankopɔn ahennwa no ho ahia senia wahihye ne pepepe no bi erenka se we die ewo se me kwansa na wakọ senia wahihye no no saa pepepe na ekọ na adesua ne se watwere
Obo ade no din egu bribiara efri nketewa so de kosi akese so. Na ne tumi ahoɔden dedi woni nyinaa mu. Hallelujah. Amen. Onyankopɔn tumi dedi woni nyinaa mu. Eni nti yehu se ebre aso se yede enidaso etena se ema Nyankopɔn. Ntawantawadi kɛseɛ no abewie nyamemba bɔne ne abɔnefo inni hɔ bio. Ewie ase nyinaa ho ate. Nkabom ne anigye ena ahyɛ ɔboade nyinaa abɔde nyinaa mama. Na nkwa ne han ne anigye nso tifri nia ɔboade nyinaa hɔ ekɔ ewie ase emie nyinaa. Efra adebo nyinaa mu adeketo aso kosi kɛseɛ so. Enieme nyinaa nia nkwa wɔ mu ne nia nkwa ni mu. Free one ahoɔfɛ a esran ne anigye a edi mu epai mu kase Onyankopɔn yɛ ɔdɔ no yɛ kronkron ɛna asenka nyame din da. Wei yɛ dia Onyankopɔn yi kyerɛ yɛ mame white bra na enisuade hunu mu ɔda na di. Nyame mba da ne yɛ ne woka yɛ di adesua be wie yɛ hyɛ wo sɛ ebra so sɛ wo ne nyame mma etu anamon. Yesua ade yɛsrɛ wo bebree ni da so wɔ hɔ ensɛye boru a ezi asɔre dan bie mu na wo ne yensua ade na ebesi wo yie. Yɛsrɛ bebree bibiri kyerɛ wadwen na sɛ wo pɛ wo frɛ na wo te ase a yɛ pa kyɛ wo bebree frɛ sa lines 0240 985241 0240 985241 ananso say obefre sa line we 0559 348817 0559 348817 Onyame nhyira obebre se woni yen esuade anape asorpeni ediomi bebia wo bia gifty fo e wasafo ne mu nyina se ye chia o ya fe obebia wo bia ye ka se nyame nka ho no nhyira o ya mami abi uton bayre wo ekropon wo si utie yen pa anape nyame nhyira obebre no ntew nanim nkyira o sanso na yen chia soronko e ko ma de se wo district ne mu nyina ene asofo nyame nhyira yen bebre ye ne ene den so yetena ase eye me gifty ene elder Opare Alex nyame nhyira bebre amen amen ene na mommy odo dia ba hyehyɛ so preko na se okay ma vento na to ni preko na okay so for so ho ba to ne die asoro peni nyame nhyira bebre akwanya wode amame meto SH 427 SH 427 no night there ne beka se esien adesua no so sronko no night there anajo eni ho enenti meto de edikan eni dia 427 okay 427 Eda mesre bebre ma memfa nkai boysem yen tudwa we de wada roma me pa che bebre nyame ya adoma Tuesday eda yenimi mesre asafo mpenefo na sabasku mpenefo nyina se ye momoden se ye ba be fa yen sabasku e wo mission house by Monday de na nyame adoma ye ready enenti ye hyebo se uba Tuesday a anase Monday nyumre kura won sabeka enenti ye sre bebre yembra na yembe ne sa na week no ekwa wie ya yetimi ede adesua no ama yen busuafo nyame nhyira yen amen all right no night there as our penim bacho ubebo ave what all right in the land of faithless day you know they are just so for boy rise the city for square. It shall never pass away, and there is no night there. Go shall wipe away all tears. There's no death, no pain, no fears, and they cannot
time by years, for there is no night then. And the gates of to the city four square, that life soars, the river flows, and there is no night there. God shall wipe away all tears. There's no death, no pain, no fear, and they count no time by years, for there is no night there. Hallelujah. Amen. As in the land of faithless day lies the city four square. It shall never pass away, and there is no night there. God shall wipe away all tears. There is no death, no pain, no fears. And they count not time by years, for there is no night there. Na say twi no se Nyankopon ana se nyame be popa nusuo nyina owuo yaw ani suro eni ho na wo mu bere wo mfimu fi se desaye eni ho. Mommy yeda se wa hye nkran anopai enwumwe men request ma ohema bella eni ni nuanom nyame ebe popa manu ani suo nyina into God shall wipe away all tears. For ever to us enche also for Patrick Fache ever tenase na odi nkranhye sema brain onu so you abato ne de na elder parents so atune na so ansana no yenkotie we young missionaries wase se otiem se no otene entene. Sewatiem, Nyotinitini, Echalutiamo, Sewatiem, Nyonyafina Fiaba, Sewatiem, Nokase, Mary, Dimechumana Maviva, Nempachepa, Ebini, Ebia, Sewatiem. Nyotinitini, Echalutiamo, Sewatiem, Nyonyafina Fiaba, Sewatiem, Nokase, Mary, Dimechumana Maviva, Nempachepa, Ebini, Ebia, Edano, don't bury my Betiem. Betty and Woodin, so Adriani, I go be Tabia, Tabia, any baby. Semi Johnny free anymore. Any means Tabia, and no cre enti se otiem senia otene entene na senia oyefi enyefiara sada no na gwanko bia eni baby age agenkwa no nkuto emu Tabia. Ti anopei ejano atiemu anopei odene kese na kase no otene entina nea oyefi enyefi ara na se gwanko bia eni bia dia ene na ye behye wo nkran se gwanko bia no eno ani Nyankopon twedi ampon no ninti osofo Patrick Fache ado atenase odiyen eba beku gwanko bia eho ene be ya enu mienu ye betimi enya nkwagye wo eja no ahenie no emu esanse bribi eba na asem bi ebesi
Bribi ba asem kese bi pa na eba ababesi so for atena se die ye ko sidubie na yakwa akoto aso etimi edi afiwo so for happy sabbath. Happy day yakode akwaba yaja na upom to say Akropong Twumhene na daro ma yeti ase eda Twumhene ase eja ne tiam na se gwanko bia ni bia ade agi so no nkuto anopai ya pe gwanko bia etiefo ye krado gwanko bia ben na wode eba yen etiefo tio gwanko bia no ewo Nyankopɔn asemo ebre mu esese obia nya so na otie Onyankopɔn asem everise ebre bi ba onipa gwanko bia wahwehwe ama ho ende no ɛhɔ ɛna obekwa akɔhye ana se ho na odo hu bekwa akɔsie ebre a obetiem se de otenentene nia oyefi enyefi nyomu ya obo ye ene asem na ebeba ene no ekopepepe na Onyankopɔn honhom eye dwuma ene e kan say amen. Ye wo wiase a ohaw ne amane ahyemuma ene ma bebre na ekoso anipa bebre na adwen enya ne pomasibre nanso dwankobia bi ewo ho na dwankobia ni na no egina onipa so ya na muntu a yetu ne dan nyina ya brabo a yebo ase a yeti ese ye bibi ema ye ho everise ebre bi beba sa dwankobia no ebe ye mfaso de ama ene asemo no Onyankopɔn de man Luke chapter 12 kan 22 ekosi 34 ho na asem no ewo Onyankopɔn edo ye bebre na abrabo a ye famu nyina obi be ka say Nyankopɔn ye nhwe han Nyankopɔn ho ye bisa ye ho questions bebre na questions a ye bisa ye hu ni na no minso me bisa ho say enti wonso ehemfa na wo hihye wode mu de no ana say ehemfa na wo hihye wo treasure no ye hwe treasure ye bibia ye disie ye nhihye ewo nipanim ye disie na enyaban bo amadaachi asetene bi enu ti obia hihye treasure bi ema ne ho ye hwe ene wiase mu a ye treasures bebre na ye hihye o bank ye de sika kosie se na ebe ya daachi bi anaso how bremu amane bremu no ye de ni be kire afei no saa de sie no ama e bambo bi ama e relief bi na yetimi asolve problems. Yesu Kristo ehwe enipa a ewo ho sabre no na wohunu won haw ne wamane a wowo mu da niema wo famu dan nyina asetena wotimu o haw ne amane a wowo mu abeka se enkane no nipa bi ka se enkane no na emre na ndei eden nenso se ne tia ne tie efri ebra bone ba asasi so ano eniema eden enema engusu enyemre se ne Nyankopɔn ebo ade no se ne na etie no enema mu eden na enen bisa o say what is your treasure? What is your treasure? Ene ebi mu treasure no omoye ne sika e de kwoto bank ebi mu treasure omudi share real estate mu se na ebe ya ede mfaso de ebe brom nanso kwan bi so no ebi mu nso treasure eye pleasure ebi mu treasure eye huhude enema emfa mfaso de biara embrewom na feinu ewieye no ekowie ohawde amane na mpo Nyankopɔn enima enene na temu a ode beba no ebewie owuo eya de a enede mi pese wo dwene ho wa brabo a wo bo ene ane ama wo ye nyina no it is a treasure you building a treasure wo siesie a treasure wo hihye a treasure wo di sie ama wo daachi ena no nipa bebre edisikasie eye enema bebre de mfaso de bebreo nanso ebra wo fi asase yi so ha ekono wonfa ade biara wo prepare enya e wasase so ha enko ene na mebisa o say what is your treasure but ayenti amede asemi ebrewo ene de ene say wode wo ho ebehye Onyankopɔn mo wode wo ho ebeto Onyankopɔn so every say ono na wode wo treasure no ehye ne nsem a obema no esi wo de hye ne nsem a daachi ode bema wo de hye ne nsem a
daakye no ɛbɛyɛ mfasodeɛ ama wo. Yesu Kristo ɛne asuafoɔ no ɛnam no ohunu hawa na wɔfa mu. Ano nti ɔde nsɛm wei ɛma wɔm. Ɔhwɛ wɔn abrabɔ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ nea moyɛ nyinaa, you worried about life. Nea wofa mu nyinaa no enti mu nipadua no ɛnsom bo nsen nea mohwehwɛ yi. Yesu Kristo di ma ɔkyerɛ wɔn sɛ empo mboanom a wotu ɛnam wiem, the ravens and the birds, wɔn no Nyankopɔn ɛdɛn ɛhwɛ wɔn. Ɛnɛ dɛn no yɛadwen asi nneɛma bebree so ɛsen sɛ yɛde yɛn ho ɛbɛto Nyankopɔn so. Yesu Kristo ɛde ka kyerɛ wɔn sɛ momma biribi ɛnha mo, na mmom sɛ biribi ɛbɛhaw a na yɛ nneɛma a wahyehyɛ ama wo ho. Ɛnɛ bi ɛbɛhaw a na ɛsɛ wodwen nneɛma a daakye no ɛde mfasodeɛ ɛbɛbrɛ. Nti yɛhwɛ Luke chapter 12 verse 22 ɛkɔsi 28 na ɔka saa nsɛm nyinaa sɛ ɛsɛ sɛ onipa ɛde ne ho to Onyankopɔn so sen sɛ ɔde ne ho ɛbɛto daadaa asetena so. Ɛfisɛ daadaa asetena yi yɛbere pɛ yɛbere yɛ mogya ni pɛ nneɛma bebree, nanso yɛbɛwie no na yɛde sika no kɔsa yareɛ, yɛde sika no ɛkɔ akɔyɛ nneɛma bi a na ɛyɛ ade a ɛfiri yɛn nsa ankasa. Ɔkyerɛ sɛ yɛde yɛn ho ato Onyankopɔn so a he will take care of us, he will take care of you. Nea wofa mu nyinaa no sɛ wode wo ho wo hwɛ nyinaa hyɛ Nyankopɔn mu a Onyankopɔn bɛbɔ wo ho ban, Onyankopɔn bɛtwitwa agye wo, Onyankopɔn bɛboa wo, na ɛbiripa mu no ɔbɛboa wo, ɔbɛgye wo afiri nea wo ɛha wo nyinaa mu, nea ɛhyɛ wo so nyinaa mu, Onyankopɔn ɛbɛboa. Ɛno nti Yesu Kristo ɛde saa nsɛm wei ɛma na mmom ɔtwe wɔn adwen sii so sɛ nea ɛsɛ sɛ onipa ehia na ɔhwehwɛ ɛwɔ n'abrabɔ mu sɛ ɔbɛhwehwɛ Onyankopɔn ahendie. Onyankopɔn ahendie ɛno na ɛsɛ sɛ onipa ɛhwehwɛ na ɔde ne kra ne nipadua nyinaa ɛprepɛ saa deɛ no. Nti abrabɔ a onipa ɛbɔ nyinaa no ne nyinaa no kɔwie sɛ ɔhyehyɛ biribi ama no ho daakye bi a ɛnni awieyɛ sɛnea Saba school no ɛde maayɛ no, daakye bi a ɛnni awieyɛ ɛno ɛna yɛ onipa biara botaeɛ ɛwɔ asase so sɛ ɔbɛhwehwɛ. Ɔdɔfo ɛberɛ bi ekuro bi a na wɔn hyehyɛ ne sɛ afi biara wɔsi ɔhene, afi biara wɔtu ɔhene na wɔsi hene. Na sɛ wɔtu ɔhene na wɔde ne kɔ island bi anaasɛ supɔn bi a ate ne ho ɛwɔ baabi akyirikyirikyiri, na ɛhɔ nom no ɛna ɔhene no wobɛtena akonnwa no so for 1 year anaasɛ afe no na yɛde wakɔ akɔtena hɔ wɔn kwanda nyinaa ɛhɔ ɛna sɛ wogye tum sɛ wobɛtena akonnwa no so wobɛsom a afe pɛ ɛna ɛde ama wo. Ɛno nti ɛduru sɛ ɔhene no ɛbɛtena akonnwa no so a nigye ni wages a ne salaries ɔgye nyinaa no odi ɛwɔ hɔ. Na afei no sɛ ɛberɛ nso sɛ yɛtu no kuromafoɔ no ba sɛ wo brɛ no so ɛsɛ sɛ yɛtu a ɛberɛ a wɔde ne kɔ no na akɔyɛ esu, na akɔyɛ awerɛho, na akɔyɛ esutie. Ɛno nti ɛberɛ bi duyɛ wɔ fa ɔhene, na ɔhene no ewie ne dwumadi a wɔde ne kɔ saa island hɔ nom no wɔhyia abranteɛ bi a ɔno nso ɛde ne kodoɔ ɛba a wɔkɔhyia storm bi a ɛno nti ama wakɔakɔkyɔke ɛwɔ dua bi ho. Na ɛberɛ a nkɔfoɔ no de wɔn hene no ɛkɔ hɔ na wɔreba no wɔbɛhyia abranteɛ yi a na ohia mboa. Nti wɔde ne ɛba fie no nom sɛ yaboa wo, na adwuma a yɛpɛ sɛ woyɛ ma yɛ nie, afi biara no yɛsi hene, ɛno nti yɛpɛ sɛ woyɛ yɛ hene. Na ɔpɛ sɛ wobɛhunu nea ɛwɔ ahennie no nsɛmu na ɔse ahennie no ɛwɔda hɔ ma akatua ɛwɔ ho, nneɛma a wopɛ biara no ɛde bɛma wo, na mmom afe ne duru a yɛbɛtu. Ɛno nti ɔgye to mu ɛfi sɛ ɔnim deɛ ɔbɛyɛ, ɔni hwea ɔbɛyɛ fi sɛ aka ɔno nko a. Ɔgye to mu no wie no wɔde ne si ɔhene yɛ amammerɛ nyinaa ma no wie no ɛna obisa mpanimfoɔ a wɔn sɛ na nea moka yɛ mu nkyerɛkyerɛ me mu yie. Na wɔkyerɛkyerɛ n'ase ɛkyɛ ne sɛ afei
deɛ wo yɛ nyinaa ɛsɛ wotimi yɛ na afei so a yɛde wo bɛkɔ beebi a yɛde ɔhene baako no ɛkɔɔyɛ no na ɔka kyerɛ m sɛ ɛneɛ na mo nkɔnkɔ kyerɛ me saa island hɔ saa supɔn hɔ ɛno nti wɔde ne kɔɔyɛ no ɔkɔhunu sɛ ahemfo a wakɔ hɔ nyinaa nnompe ne wɔn kasa na egugu hɔ yi mboa wɔhu ɛwɔ hɔ ndua na atwa hɔ ahyia ɛwɔ ekusu na ɔse enti sɛyi na me nso meba bɛyɛ ɛno nti ɔyɛ n'adwen sɛ ɛberɛ a wɔfii hɔ baeɛ no ɔboaboa ne salary na no na afei no ɔpɛ kurom hɔ ɛfɔ nipa ni bi na afei no ɔde wɔn ɛkɔ hɔ wɔkɔyi nkasa ɛwɔ nyinaa de gu baabi wɔdodɔ hɔ nyinaa bosomi a ɛdi kan no bosomi a ɛtɔ so mmienu no ɔde wɔn kɔ mu wɔn kɔtwitwa nnua ɛwɔ wɔdodɔ hɔ na afei bosomi a ɛtɔ so mmiɛnsa afei no ɔkɔsi dan ɛwɔ hɔ ɛfiri sɛ afei no so a ɛhɔ ɛna ɔbɛkɔ akɔtena na ɛberɛ a ɔsiesie wɔn no si ɔyɛ city ɛwɔ saa kuro supɔn no hɔnom no ɛkɔbaa sɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ mpanimfoɔ no sɛ miankasa mepɛ sɛ metu me ho adeɛ so ɛberɛ duru sɛ miankasa mekɔ na momfa me nkɔ baabi a mode saa ahemfo no ɛkɔ no na ɔmo ka kyerɛ sɛ wo berɛ no ɛnya nsoyɛ ɛno nti ɔtwɛn yaa kɔsi sɛ ɛberɛ no ɛsoyɛ na wɔtuu no na ɔfi akonnwa no so a wɔkɔkɔgya no na ɔno deɛ ɔrekɔ no n'ani agye enigye paa na ɔde kɔ ade nti a ɛfiri sɛ wɔsiesie baabi ama no ne ho a ɔrekɔ akɔtena mpanimfoɔ a wɔdi kan no ɛrekɔ no na wɔresu nanso ɔno deɛ ɔrekɔ no na ɛyɛ nigyeɛ ɔdɔfoɔ deɛ abasam yi ɛrekyerɛ ne sɛ abrabɔ a yɛrebɔ asetena yɛti wɔ ha nyinaa is such a short time. Life here is short. Ɛno nti adeɛ biara a woyɛ no ɛsɛ woyɛ de siesie bibi ɛma ho woyɛ de siesie bibi ma ho a daakye no ɛbɛyɛ enidasoɔ ama wo ayemfoɔ na wɔkɔ ne isu nanso wei na ɔsrɛ ɛno nti ne de mpɛ sɛ wo nso fa bibi afiri mu abrabɔ a yɛbɔ wɔ nyinaa etia ɔdɔfo beebi a onipa ɛkɔ no is eternal ɛyɛ eternity but we spend about 70 to 100 years and I say abro so no na yadom empo enne wiase no enema bebree ɛna ɛba nipa da sene akwa mu a ne nkwan na ɛsote ene a me kasa me no edi nkomo yi nipa bebree na efirim a young boy 21 years we firim okɔ ɛdan no hyehyɛ ma ne ho na akwanya aba amaye sɛ yɛnso ɛnɛse yɛti onyankopɔn asɛm a yɛsiesie bibi ɛwɔ na hendie no mu yɛsiesie bibi ɛma yɛkra na sɛ daakye bi sɛ Yesu bɛto yɛn anaasɛ sɛ yɛwu ne yɛfiri ha kɔ a yɛnya bibi egyina so ama yɛn daa ɛnkwa ɛda wobɛkan Luke chapter 12 verse 34. Luke asempa etiduminu nchemu 33 to 34. Aduasame ensane aduasanan. Ose monton ne amuwo emfanye adoye. Eno nti adwuma odofo wowo asase so wanyankopon ahwehwe firi wo na ose ton ne wowo nyina ton na fa ya adoye. Ene ye woni pe bebre wo ho a adoye ngasa ho ye den ma ho. Nanso onim se ade biara a oye no o hyehye bibi amma ne ho a ehasika aha bibia edan a wesi wontimi nya den emfa nko munye sika nkotoku a erenye dadamfa ene ajapade a erensa da osoro de oyifo emma ehum na enweboa ensai no 34 na de mu ajapade wo no eho na mu akoma nsowo amen amen eno nti onyankopon enam Yesu Kristo so de nsem wei man se odofo wa brabo eni ma brabo a yebo wasasi su hei na no nia esese ye ni se ye nyatema ema ye ho ese ye adoye ebra ye nyuma pa no ye siesie bibi ama ye ho daache a eha sika eha ahode eha niema nyina no entimi nya dan ye ntimi emfanko ade biara wo ye no odofo wo ye de ama irade di siesie bibi ama
nanso ekoba se yebebo ya brabo ewa ha ne yebebo no ehuhu ebremu yebebo abrabo wa ha eya abrabo a yehwehwe ewiase niema ye de bone ebata ho a odofo da chi bi ne yebete se ahemfo na wo free asase ne so ye gya won kwan na wo su no ohunu se we wasted ne bre we wasting the time when timi anhyehyɛ bibia ama ne ho na owuo ene da ho ema no odofo anu nti Yesu Kristo eka bibi ewo 26 wo Luke chapter 12 26 wo Luke chapter 12 verse number 26. Na se muntumi enye ade ketewa ete sai mpa. Adan na modwendwene de aka ho. Odofo anu nti just simple things erade de amayen say yenye say yentimi enye saa niema ya. Those things should come first. Adan nti na ye dwendwen de aka ho. Odofo o say ye saa niema ya ono aka ho asem na ode amayen na. Our duties, our responsibilities towards each other. De ye ma afoforo no a de aka no a ye dwendwen ho no. Ebede na ba. Osisi ye hwehwe osoro ahenie ene ne tre na ekane a. De aka yina no ode be maye. Na adan ti na ye dikan ahwehwe ne aka no ese ne ehuhia. Anope dia me pese me wote ase ne se ye ne ehuhia. Hihye ademudie ema ho e wosoro. De Nyankopon ede be ma odaache. A wo benya enkwa afebo. Odofo se wo be ne sa Onyankopon ebehira. Ebise Onyankopon edo bebre na weyi we free sumu na de waba ne han wanwamu. Na de adwuma bi ahye wonsa se esum na wo free mu no o beka han na we hunu no e kire wona wotisumu. Ene nipa bebre na na tisumu. Nipa bebre na edi areho ewusumu. Nipa bebre na nema enkoye ma wo. Na abrabo no eduru sumu ama wo. Na wo Nyankopon eyiwu. Na ode wo aba ne nkyɛn. Na wama wo enepa. Wama wo nsempa. Odofo edan na wo ye. Nia wo ye sesei no eyademudi a wo hyehyɛ. Nia wo ye sesei no eye treasure bi a wo build. Na se daachi no sa treasure we ebetimi eso betimi abamfaso ama wa. Ene na eye no kre ene abrabotenene ene enepa Onyankopon de ama wa odi aye dwuma. 1 Peter chapter 2 verse 9. Verse 1 Peter 2:9. Na modie ose na modie wo ye abusua wayi won. Ose moye ebusua wayi mo. Ahene asofukuo. Ohene asofukuo. Oman kronkron. Oman kronkron. Oman a wafa won aye ne dia. Oman a Ewurade afa won aye ne dia. Se monka de ofre mu firi esumu ba ne han a ye nwanwanu mu mene ye nkyere. Amen. Amen. Ose se wo bebi a Nyankopon yi wo firi no bra beka han na ode ama ono a eye nwanwa no ka kire. Odofo han mu nsam na mede ama wa no pei. Hyehyɛ ademudie ema ho ewo soro. Hyehyɛ ademudie ema ho ewo soro. Nia Onyankopon ko a betimi ahwɛ so yie ama wo. Nia Onyankopon ko a ebetimi abɔ ho ban yie ama wo. Na daachi no ufiri hakwa wonsa akatena bia papa bi. Enche na Yesu aba. Enche na wiase a etwemu na asa. Odofo edan na wode ho atoso anopai. Edan na wode wo wura ahyemu anopai. Na wode wo wura ahyemu no has it disappointed you? Anu nti wo wura ho. Na wode wo wura ahyemu no ema o troubles. Na wode wo wura ahyemu no ema wo amane bi ana. Odofo Nyankopon kyerɛ sɛ fa o hawo no wa mane no fa bra ne nkyɛn. Obeya ma na fei no wo wetimi esiesie gina pan bi ama ho anope Nyankopon hyira o se wenya aso ama na asem ya mompai idimafo yeda wase. Yes. Ebrem wasam edema Luke chapter 12 o se yen hyehyɛ ademudie bi ema ye ho mede wo mayina hyɛ wonsa ene obebi a wo haw wa mane enu nti ontimi enhwehwew na ne wire nyina asa wo mu no eso se mane ni daso. Eni daso e wo wonsam a wo de amaye enye fapem bi ema no
na ontimi nsiesie tena baby ɛma no ɛbra wo de nkwagye a ɛni wiye brɛ wo Yesu din mu. Amen. So okay ayiko yeah na found the to us no the parents no find the to us ni the parent no dey the parent ya told you favorite team pa mo Akwadie medase papa osofo preachia kyerɛ kama sɛ yɛn hyehyɛ japade wɔ soro nti asase su de kyerɛ sɛ yɛn ne hwee wɔ ha ɛne Fanny Crosby ne nnwom a wɔtwerɛ wɔ 329 fa wiase ne mam Yesu yɛsua sabasku a sɛ Yesu de yɛbɛkɔ ɔsoro ahini mu nti sɛ megya Yesu hɔ a menya hwee nti ɔsɛ fa wiase ne mam Yesu. Take the whole world but give me Jesus. Fabiasi ne mami Yesu emudel nyina yadi hu Yesu do tim ho afibo etisa finsanti nyine o mo pro hu kesi beni o odo mudo peni o oje a ewie peye yensroda kwa hu danse feviase ne mami Yesu me krare cheche fopa bramaje kwa hwe mesuye humtumpa ameto cho o ma bra o kesi peni o oto muro peni o hoje a ewie peye yensrota kwa huranse feviase ne mami Yesu mami hwe nenim srenu na makwa tu yinyina muno ne haide mama sreda o mo bro o kesi beni o odo mudo peni o hoje a ewie peye yensroda kwa huranse feviase ne mami Yesu na senya no na metre kosi se me de enim teo be huma radi eni o mo pro hu kesi peni o odo mudo peni o oje a ewie peye yensroda kwa danse. Oh, hallelujah. Amen. I say first two hymns na burning na ye inspiring. In Kranshe wo mupa. But I said there is no night there. The night I there. remember paying when we swing in we used to say we are singing na mami Yesu. So for Okay. him Me to John Newton 108 SDH. okay Odom 11 Adom 11. Amazing Grace. wait, that's a motion How that's a sweet share the sound. Me to no brofo. all right Na me ne omomwo abontin na e na ye bomu ato. E bi se nwom we di obia ni moto. okay Akropong Radio 97.1. Amazing grace.
how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, there I first Radio believed. 97.1. The Lord has promised good to me. His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. 'Twas grace that brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, with no less days to sing God's praise than when we first began. Amen. So for Okay. baby a enyum we a me fa me nkran hyesem efi. Verse 4. Verse 4. Osemenam amane ni esan. Ene ha mu na maba. Yes. Dom na edi me edu ha. Adom. Dom no edi me bedu fie. Hallelujah. Nti yenkukruhwe ase nyina odum bi nti na eda so te ase. Na sa dom na. Yes. Edi yembedu. Edi yebedu fie. Eda mase. Amen. Ene nkranhwensem tire na mwahweda hyehye ne kama. Nyame pepa yenuam nisuo no. Na yeje wiase ewo yachi. Yes. Na ya pere akọ odum ahimwa nanum. Yes. Na sa odum wanwa no aso yemu. Oh. Na odum wanwa no aso mu endewu. Oh, aso. Ai, aso. Aso mu ede. Na no na de ukọ. Na ede yeso ukọ. Ede ye nko na ede ye bedu. Aso panyi eduomi, owusu eduomi. Ya twen wo. I'm expecting say only first person I will be able to. Now they won't go aba. Ja, quality dapa, music director pa, one fan about. I saw paying next week. O man about 12 how. Or the baba. Say baby Edri. Na wa wo fie no so prepare what dear. Na frey on 0270 191 971. 0270 191 971 and 0551
667755 0551 667755 ubo grama no ebetwetwe enkomo kama na so do favorite hymn e de aba se yembrani nti ofra wo de to first stanza and last stanza no efa mayen na obi foforo so intimi embranti 0270 191 971 0270 191 971 0551 667755 0551 667755 so for major mokwan na ya to adwumadie no nso so ewo ha nti nyame nhira mo pa. Inti BC line is BM 0270 191 971 0270 191 971 na 0551 667755 0551 667755 your phone lines no edia tum ubo ewremu a yebefa na wonso wode abakama na bribia enso akoye 0551 667755 0551 667755 0270 191971 0270 191971. All right, 0270 191971 0270 191971 0551 667755 na wonso ebowuramu na yemfa wo ento so kama Edano don't bury my Betiem or Betiem wouldn't so Edani Akobire Tabia Tabia ni baby Semi Johnny free when you want Any me Tabia be quacho Bishamina yem na unime Unimya sana wome Semi Johnny free when you want Any me Tabia be Bishamina yem na unime Unimya sana wome Enti 0270 971 0270 191 971 0551 667755 0551 667755 Mami Lucy Asumeniwa, good morning, happy Sabbath enko enfa mamomi me ji se na de ntokwa no ya ko awie mayamo ntiere de ye de sina ye mami Mami Elizabeth Ansa, Mami Elizabeth Ansa, also happy Sabbath enko enfa emma nemum no ye twemo 0270 191 971 0270 191 971 na 0551 667799 55 0551 667755 Minim odifobi wapenda wenya. All right, happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath.
Menye Akwanhwɛ bɛte mo menim mo nje so no. Happy day, over just so happy day. Yo, happy day. Also wet you. Aha. Yeah, me. Also for how you quiet home. Oh, they have been come. She ni ho. Okay. Ano pay boko na ona. Yo. Many jenya mo ye no ho fa. Titiru ne so na mo si to mo nyom ene mo ye mo ni ama no. Many je ho fa. Ntinka se mo kwasora na mo ye. Bishop mo kran se mo kwasora na won a wo ye me da Akwanhwɛfo nso so onya won chefa wo mo program ni Yakopon shira mo. Amen. Yo, metie obi bia, ntia wo nso. Yo, obi bia enso ebete. Yo. Ti won so betimi abobrem on 0270 191 971 0270 191 971 and 0551 667755 0551 667755. Ishamina yenda unimya sana wami. Di wumwafo sani oh ene nasese wodi wa huode yakwa kopano awu achiwetie adwini sisu yenyina yakwa chai na sama tutie ehoniya jibia intinu mununa kare asara dabani nabo. The phone lines no air active on Okoman Radio 97.1 Akwanhwɛfo Mmerɛ enie betimi adwane yen live in the studio on 0270 191 971 0270 191 971 and now 0551 667755 0551 667755. Happy Sabbath. Happy day. Pacho within baby akase free. Within the coach. Make a test every. Pacho it's you. Hello. Hi. Pacho yankwe. Midisa. Pacho it's Oh, Ejano, Sabia, Ejano Tiamo, Nempacheva, Ebini, Ejano Tiamo, Nempacheva. Tinsubet me about 0270 1917 971 0270 191 971 and 0551 667755 0551 667755 0551 667755 and 0270 191 971 na wonso wabo ewremu.
say what ye tini say what ye Nyonya fiara say what ye no ka say Mary di metro mana mamiba pachepa ebini ebia say what ye tini ejalo tiamo say what ye Nyonya fiara say what ye no ka say Mary di metro mana mamiba pachepa ebini ebia edano don't bury my Betty. Happy Sabbath. Happy day, Akwanhwɛfo. Asopen Moses. There be Emmanuel. Ibek. Yes. Ayo, na apom to say. Nyame adom wusu ewisha. Me jemi se wusu huye. Nyame adom me ho yempacho yetio anopai. Me nyom no me refer fi me me da Akwanhwɛfo jom homa no anyone for funny awake my soul. Me shall say stanza 1 no say me Akwanhwɛfo Mmerɛ ye oche okesi yeah me de no jom come for me do I am da oh kwang oh we the master shame yeah achio do me aji me vivo quanto me do I am do be the atan photon for don't be ya ere santia we ora do tremble kwan pa ne do I am how done homo non con na para ripo pompa ojira me contain dara me do I am ye be your training no ba Happy Sabbath. Happy day. Asafo. Akwadie. Asafo anofai. Etifa ye krado. Omo pede romantic and the tenderous voice netie. Ene enwome na wode she yukurai. Happy Sabbath. Happy day. Yamyabom ye see ade ye tiamu every tech at the university. Ho na wode me da ye nim enti yes na yamyadom a wotira ya kotwa so. Okay. Timu pa na meso mejomo no ewo nkeka ho baako edi Akwanhwɛfo enwomoma. Simekra nyam eniti to. But the song says first and last down there. Pacho you suffer. All right. Mekra nyam eniti
na ye maybe no kampara to aye yeda okwa Seigneur, c'est me lova. C'est pas la poco qui a mais toujours me tient quoi l'eau. Safo yeda sena anopayfo na woto nchade amomo yo anopay metia every district nira asore pemi tuma makwa ene nimi anoma asore pemi fo ayo safo yeda se ya mebusi happy sabbath happy day pacho din baby akase free pacho friend jishaisa katafi mtu amengia pacho imane nkwa no pay pacho ninjo no kafi N38 N38 ekisa semi se Kristo Akwanhwɛfo okay pacho yanko first and last stanza Kristo Akwanhwɛfo ka odon teyitire onawa uncho kwanto ninankwa te api dojo koso tobio ni wonderful Kristo Menua yada singami shira ya na wechia ewutufo nyina amayen. All right. Inti phone lines ni active 0270191971 0270191971 na 0551667755 0551667755 ubetumi abwewrum na wonso ode wonduma ba first and last stanza our favorite hymns no edorso over 1000 wa wohwemu a ne awopɛ no na wato ne ye ode pan hye wo nkran no
na wato live on Okuman Radio 97.1 on Okuman Akwanhwɛfo Mmerɛ 0270-191-971 0270-191-971 na 0551-667755. All right, into 0270 191 971 0270 191 971 and now 0551 66 7755 0551 66 7755. Yemfa Facebook messages nekakra emra we if you could feel energy or say happy Sabbath to everyone. Nana Yaw Agyei-Kodie say a happy 13th Sabbath to everyone. Greetings to Mrs. Agyei-Kodie, Mary Boatema Elenansa, Sister Moses Ochiriminta Samuel, and all the youth members in the district. God bless you all. We free Mami Gifty Jones or say God bless you, Pastor. More grace. Dennis Oseu say Asorpenyi Nana Owusu Edrum. You say happy Sabbath Ebusuafo. Okodie, thanks so much for hold forth. Mo ni ejuma akra also yada say na yesho enum and then I watch the immediately say na ha enum just to or see the true gospel inti also obetimi edo the idea for Facebook and say YouTube live aba on Okuman Radio 97.1 still na sing a favorite hymn no eda so so live on Okuman 97.1 obetimi a friend 0551 66 7755 0551 66 7755 na also wato there ana obetimi afre 0270 191 971 0270 191 971. Down kwa Nyantechi Edmond or say happy 13th Sabbath to everyone, specially inviting everyone to a program by the Heavenly Choral next week. Okay, Heaven Wow at the auditorium of Akuffo Full Gospel Church International. Okay, minu abema yate yebeba Heaven Wow ampa yebeba wa support why. All right, 0270-191-971 0270-191-971 0551 66 7755 0551 66 7755. Utimi ebu roma yebefo yembre na kakakra bi na ya sorry so na so bu romu ansa na embre no so yebefo edo wato so na yenso ya ye ede amount na memfa birthday wish yi emfa entwa so emfa emmawo I say happy birthday to Jan Apia Ejakon. Jan Apia Ejakon. Akwewu ni abrofudi. Jan Apia Ejakon. We free. DJ Donzi ene na wofo. DJ Donzi of Okuman Radio ene na wofo. Omo weshe eye Jan Apia Ejakon. Jan Apia Ejakon. Happy birthday from Kopo. Musi nyankopon nhiraw. Onya okese. Omasika ne mbra bebre na hye abusuane no nyam no monso omuntimi enya anigye ewo ho nti Jan Apia Ejakon awodapa enko enfama ifri DJ Donzi of Okuman Radio. Asuma ko ponse na radio no
The also for Emmanuel Asare Achampo say happy Sabbath to you all. So for yeah, say where the can you baba? The can you baba? The aka simaka krebi na member no ayabre 0270191971 0270191971 0551667755 0551667755 na memfa akonya we so emfa enkaibo we embra ansa na no asorpanyin Ejechiremanti say happy 13th Sabbath to everyone. Greetings to Osof Mami Susanna, Osof Mami Tano, Elder Chum, Elder Agyei. All right. Elder Agyei in a FA a brew for Asafo Mengi na any elder singing. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Mpacho din baby akase free. Hello. Hello. Pacho din baby wakase free. Nikasa free for Koforidua. Wakase free eh? Ode what men ka fa won yom ne bra na yenko. Once bet me about 0551667755 0551667755. Happy Sabbath. Happy day. Pacho udin baby wakase free. FM Florence Watson. Pacho say Florence. Florence Watson, definitely. Okay, Pacho yan komo mi. The dynamic. Then I said, since I was in the 14th Sabbath, and I was up on Mr. Radis. This is a normal home. Oh, we not drunk. Now, only you wouldn't see a crime. I think because as a problem in Nambo, I am a winner. I say, I'm not saying, you didn't idea everything. Okay, as a woman, I don't want to yell. Okay, you Amen. Amen. Now, I want to know my Back to your mama. When we patch your your favorite team, no first and last stanza. You. Ya Cristo Kodi Otse Ponsan Na Dia Yaw Beja Yuwa Amen. Amen. See, me the phone is singing na ebesi ha. Went me am room and then I watch now also ode aba. New love Nana Kwejo or say happy Sabbath going out to all Ewukugwa SDA church members, especially Sister Rose, Madam Dapa, Elder James and Elder Dako. Also to aiding voices singers Irene, Barnabas, Obey and Ellen Ejebia. We free Elder Kwansa and Chen na ode abba. Inti asopenyi mai. Happy Sabbath enko enfa ema baby a will be no. Yakupon twedi ampon no enhira na onka wo ho. Happy Sabbath enso enkonfama district elders nyina Elder Chuma Mankwa, Elder Dako, Elder Labi, Elder Akono. Na ebru asore ema nyina ne ebru SDA church elders nyina both 7 and non-7. Elder Akins, Elder Isaac Menye. Okay, Vincent, also person uburam ofreyen ewo what the memo protocol wing 0551667755. Happy Sabbath. Happy day. Pacho din baby akase free. Nikasa free Koforidua. Pacho within Jessica. Pacho yankwe.
Hello. Mami Jessica. Hello. Mpacho to nyom na yenkwe. Mentonyo. All right, inti Minya Vincent. Only last person. Wa ma me message inti me twa oba wia na FA matum meto afidie ni mo bia ebe obeka akiri no wa adaka no me ba batum. Inti Elder Isaac Menye happy Sabbath, Elder Evans Asiedu happy Sabbath, Elder AJ number 1 number 2 happy Sabbath, Elder Jabru Obri Samuel happy Sabbath, enko enfa Elder J Chremantin Emmanuel Bequin Enoba sister Kofori Apia Kuma Done Mungina happy Sabbath ni bi enko enfa Emma Madam Joyce Ayele Kuma na enko enfa ma eye minua eye Eric Ejakwa Dodo na Efro Fifi ebi nso fra girls baby I will be a good morning happy Sabbath ora happy Sabbath enko enfa Emma mo na ya sebo Amanwasemnie ya wasowano pa ontinta supa betiku midimafo miso ekatane ni yapona kutruku. The Elder Martinson happy Sabbath enko enfama Elder Ohini Godwin happy Sabbath enko enfa Emma Elder James Dademe happy Sabbath enso enko enfa Emma Elder Kwesi Joseph Elder Ohini Artist Benjamin mungina mechamo anopen wa wutie bia nso happy Sabbath ni bi enko enfa Emma Irina Ayele Adepa Agyei-Kodie good morning wohoye one eye o ma mi Grace ofai chei monso mechiamo enokwa mosufu ngina ohini osoro hene eye ohini Solomon wonso ubutu kwa moso Akuapem happy Sabbath enko enfama kwa kusunsum na agenkwa rasta ye Reverend Isaac Abwaje Apia agenkwa na dodo na efro happy Sabbath Dorothy Obribi Apia Gifty eye o Gifty mefia wonso ebi enko enfa ema wo eye adepa fie adepa efie woton enuane ewo ebru happy Sabbath enko enfama anope mema nkrofo ababebo woka ewo ho DJ Donzi na busuafo mo ababebo woka ewo ebru nti miniaba afia kare Gifty kare mechia anope woni wadwuma yofo nyina ye mu nyina na enche na me sorry so memfa nkaibo we emremo Akropong-Akuapem Church ene omobo afore project harvest esi asoridan ama omomma no nti wa wo Akropong ebru ne manfimpotem wutwam a na wodwani akirem Akropong-Akuapem Church na do kakra wa akwakoboa omo saa enso na me bomo nka yese eye yenua ba ohema Bella ne maame ayiye no eba so echena ewo Edukrum Quarters echina kwasiada Edukrum Quarters na yenua ba ohema Bella ayiye no eba so nti nyina mfa odo enkobo odom na yenko jam ye maame no Bella baabi a wo bia nso woni wunuanom Karen mo ene Doreen ene wunuanom be mani nyina no mo ncheche mo Nyankopon enso makumamu na onye mo rechechefo na onhwe mo so mbutu mo so na onya rehu bia emfi makwan mu sanso na yenua ba Benedicta danso ono nso nyame adomochena ye kwaware ewo Kumase nti yenyina yenhye no nso Tuesday bia nso ebru SDA asafo ana ebru SDA asoda mu hwa asemanka mayo okay ebru SDA asori da mu hwa yede empire bosronko pa ehhehye so ewo ho enti wa wutwamu bia opese oni Nyankopon di empunu betimi atwamu de afa ho 10 to 12 na oni Nyankopon abedi enkomo ha na mede dwumadie no esie din amegeswa ene okodie bresam Linda Dubia Frempong of APC Mechia Humility Prince Accra Simonabe Mechia good morning happy Sabbath enko enfama ngame ema yen dasene yes.
Oh,